Arafo ya mama trase mmakwa abadem ba nyansapo kasamfonyin so nyansapo ye so fama me se yesane na badwemba ekwa so ye ni abre ewo afimu a enya asem keto a ye pese ba bia obi antimi monwura no ye bowura ho na ye yi ho nsem no dipie na afi ye di hu nkomo esanse niema bebre edi nipanya ewo abrabo mu a ebinum ye nia ye yo nanso ye nim se etimi di nya ebinum ye nia na muntuo nanso ye nim se etimi edi nya na ede yen ekọ seyie mu ene amane mu nenam so ama ye de ahye abayifo ye maamenom ne ye papa binum ama adifo atrofo binum ama yatete ye ne abusua ntem sanse oso maame na eye wo papa na eye wo eno na nyansapo ye tena sese ya ye pese ye biebie be so na ye wa bia ni se ne be ya ye nyina ye be hu ne hu ne e wo se ye ene ne ye nye enti enne ya tena se a bomode na subscribe na share na like na fo adwenche efato efamam sanse empanyi ya tena se a ye alchi ne nyansapo kwa so no ye be san ne badwemba na ye de amamo King Solomon opanyi kase ya mo akwa baba nyansapo so mejo so sa wo mpomu ye de o kase na daworo ma ye ho de sa twere konkono no enne no ye nkomobo anu nti ya to nsade afre King Solomon na ye pese odi ewura mu mo mu nim se eba hunhun sunsumu a waben a onim de na waye danso a ewu mu ene ye ni ankasa ye wura ye fie a ba bia tete etie ne ade edwumadie ba ko ya na ye di ayadwen enkoso yate ebinum atete ebinum akenkan bia na sepa na nsem nete panyinse de wo kwa aten de wo ba aten na emom pempi no de wogina ho no wona ya no watentudu no wodi ka aka se wono wote se ensuom nam omom do so pa enu nti ya na samo no ne eye nkoto no nyina omu firi se omu yonko ene shark sanse omu ne dansuo no mu nanso ono no so eche wo mu nyina atoda omemene wo mu nyina bi enti ye pese ye pini wono shark yi a waben ewo sunsum mu ye ni di nkomo ye ni aye sapo aya na edi dware ube dware be wie no no prum pew ne mu nsuo na asone agu ye mu bi kra de ye de san abontene eda ma de chine ade a ye towuru nom ne ade nyina na ne ye pese ye gina sapo no so ne di nkomo ne ye wurawura mu a na ye hwe se so eno kra betimi asesa obi hyebre destiny ni nyina ebeba be wuram etikam ho na ye nhye nkomo no ase baba opanyi kase me mo akwa ba biem message osu biem ne we de obi bese sapo nam de adwade me dwade wie na eja ensuo wo mo mpesa awie obi won mo mfa ne sapo kra nsan abonten wasade be kwa akosa de mu ntino wahwem ama ensuo na ewo mu ni nyina no asone na ebi ode asa ahomema na ode akɔhye dem eno nso ewo nsunsuan so boni bi wa abrabom ana opanyi wo nsunsuan kase so ewo abrabom na me fa akonya we so echia wahwefo na bia ne da wo hwe a subscribe na ha unya ha no watie no wahwe meda wase yi onyame nhiraw ade ba ko wom ne se sponge a bibifo ye friend sapo ye nananom pɛ so ne ye wo sapo a ye boro na rubber sapo yi maaye na ye boro nti ye boro wi a samna ne ya pɛ kura calabash ne ye de atum samna no ene sapo ni nyina egu ade ba kum odwale wi a sapo no onyi adaje onye se obeprum no wi ode ato samana no so sa sapo ya wo kan amma kai eye abe ye nu wi a ne dua na ehyem no na ye de akoto nsutene ano na agono me kura me de dware pen na ya boro yo boro a na aye sapo na eno na ne edi dwade udi dware so a de pa nti ye na no mu dwale wi na mo prum ebi o ese de o kan egu kura bi mu ena samana no da eka ho nindie ni nyansa ye man ye nim sabi na me ye yira no because ye nim se bibia ya abosomsom oti ase me metiwe King Solomon metiwe de bia mpanfo bu bebi se de onim to ne de ni gina tworo no ano me metiwe me dwale a me dwale mani besu mi kotodwe me dwale me nase me dwale me nase am wasapo am di dwale me nase sapo am di be dwale afiri mitiri so besi mi kotodwe ene yesunsum asem so ya na wo ho o ya ma ho ayenwanwu ene na kire sunsum de sapo a wo di be dware free wuti so no ebedru kotodwa han ma full stop enya de a wo de tra call na dabi e wo sapo from di dwale me nase e de enti na botaye ne sei ne botaye ne na kire sunsum ade
me kyerɛ osunsum asɛm ani sunsum akadeɛ na mɛkɔ hɔ de wasɛm a waka no na mpɛsɛ me ansa ma wo ansa me wi amakɔ hɔ ɛne yɛ me side sapɔ si yɛ dwale awie na sapɔ wawie waprom ɛyɛ ade a ɛnyɛ ɛsɛ nipa abrabɔ ɛma noɔma ɛka akyi ɛma nepa efiri wabrabom the more na wobɛdwale a wobɛwan sapɔ na hwete mu no wapre wo noɔma atu agu wapre wo sika atu agu promise and faith empower so da sunsuma wade bebrebe most of them sapɔ kura yɛ dwale a yɛ wi a yɛ promu nina ɛsɛ akɔfa sunsuma wade ba yɛ obɛni kɛsɛ ne bɛdi nkɔmɔ sapɔ de efi na wo mi ni peduam na me de adwade ensuo nam de ahohoro fi ne ne ahuro no ana sapɔ ne fi ne ahuro na ewom no me di nsuo ahohoro ana mawie te sɛ de wasi niema no achim ana maprum mu ana me de asen ho na ɛyɛ dan ana timi de sunsuma ware aproma ho misika ene yedie ne niema ɛwɔ mo timi purugu nyankopɔn ɔdomankoma nyankopɔn bɔ asase wɔde nipa ɛpɛ adi ama no na nipa adi yɛpɛ so ama na boro so sapɔ yɛdi dwale because of say efi a ɛwɔ me ho ɛna me di adwale obu okro de sponge sapɔ dwale wi a odi bi twitwi nanim bi a me dwale wi a me de sapɔ twitwi manim kama edwale mitim twitwi manim dwale besi me naase me dwale wi a me wi na me dane me nan yam ɛna me sa de sapɔ ni twitwi me nan yam sapɔ asabi me de atwi manim na me wi di dwande sa ko twi me nan mu kayu ma age sɛ ɛyɛ ade pa obi wo okra de a ono odi ka atwi ne nan mu no ɛne sabe ne to mu ne ade nyina sakra na osa de abetwi nanim awra hosem sɛ nipa ne bɔbra wo hunu so obi hyɛ ne ba wo ni so de bia promise and faith de we are sem paye bia no wo mo fasting wa ye bisi promise and faith pa no so da sapɔ ai di dwade efin entina me ka sɛ ɔdoma nkoma bɔ ye nananam de de ba asase ne ye dwale ye nananam de gu adiem na o mabo ano dwale wi ɔde asade asi hɔ obekɔ bie kura na sam nsuo no kura for samana no na wo hwie nsuo no keke na o sɛ de dwale wi na so de atum so mo ne betan wa wo hwie kakra bi gu apu ahoropu na de dwale so ne nipa na dwale awie na wo dwale ne ho fi awie no enipa bia nyankopɔn de ade to nipa bia mama so enti the more na me dwale mitirima am this point fa me mama so no me di dwale manim no a me wie ya me di nsuo gu ma me prum no enipa eni yedie ni sika eni animonyam ene mapuratu agu eyade di nipa nya wa abrabom wo bia wo yesa ade no mesere wada woroma ene ne da bia hwɛ me bia wa hwɛ me da mesere ebe ye jai ene de to so biem atade ehye me hu fifira kamu pen me wie ya atade ehye me aye dada na sabi ensu atɔ na me dem ba bia ye fin na mabobɔ atade na me de agu hɔ ensuo yi to wie no obi afiri abonten ba odura na ne namu pa atɛkyɛ no na wapepa na atade no manso awura ne bedroom wo bi a wayɛ saa de we bi no wo nkoso ɛbɛyɛ dia ma wabrabɔ wanim kɔ sɛ obɛkɔ nkan wabrabom no obɛkɔ bɛsabu wachi sɔfo abotre me matade a mahyɛ pen atade nkra afi de ese me mpani hyɛ biem ana sɛ de ne nsuo ni si ba me dem ho ni ntino kra no ese pressure ntino me to mani amhu ya na me fa ye na ne me di gu ho no mo bi kra me ankasa nso me dem na akra titi aso bi ni adea ɛna me di begu kwa no sei omo kɔ ne omo ba bi a me amemma kra na wo fie ho a ana bi abusuafo bi ana ho bi kra no nso atia so bi ɛno nso ɛyɛ ade a ɛyɛ de bɔne ɛnyɛ what abakɔsɛm sɛ sabi yesi obi timi wu ɔtɔfo wu a ye nananam ne akonfo ne bitimi de ɔtɔfo na taade ɛyɛ amam ɛde ya ɛyɛ ade ma amamfo so what abakwasem na enti busa sɛ ka taade keke ɛde no obi a wawu na taade timi de ya ade ma obi mani nya yie ɛne kyerɛ sɛ baabi a nyankopɔn adoma nkyɛde ɔde ma yɛ baabi a mfifire befiri bi a bɛka taade no ataade kora no sɛ me hyɛ na me de kyɛwa me wokwan ya befa so ayise me yi me kra fira tade man sam de achew aka bebi sase ne yenso ye ntade a ya obi a wadamfo bi obi wakora onim ne yese yakonya nka fie na wasesa na wode kɔ ne ade no tinke entomo no mono ye ɛna sɛ dada na megina kasafidie so de akyere nipa biala made ehyemi na bia mahye ɛyɛ me dada me bese me de kyew cha me de be kyew no me yi atade na me de be kyew a me so atade no mu sei
na mabɔ me din me kra so masi na maprom sɛ me kra so masi me yiw fra atade mbaako me kra so masi me yiw fra atade mienu me kra so masi me yiw efra atade mu emprenso obɛ ne saa 7 times uwia no abobɔ na de ato ho ye ntade na de kɔ nipa no ye ni nyinaa bi pɛpɛpɛ so ye ni nyinaa wie na de kɔ nipa na se ye de atade no kɔ aduro so kɔ ya de enyan na papa we de say we say we de say abosomsam ni gidi da bi opanyi kase atade a hyem ya fe na abusua panyi ni abusua saa nso tintade du a meye ni nyinaa saa a gidie ne say me kra ntimi ntena mu biem na se nipa na mde command point na so de be mbone a ayeye enye sunsum asem na woken sunsum asem na me ka kire no enti ye de atade no koto bosom so fra okra ne mma ko wayi kra firi dada otumika se atade wo de na hye no ehye na no yima mi o so kra no enni atade nim because atade hye ho na hu fifire kama ene wo kra na ye dai enam enti na aboa bia ngoma die enti na kasa bisa bi ku aboa yi ni ngoma because aboa no ngoma no ene ni nipadua na ye dai enam enti atade yi ayeye ngoma e kata nipa no ho enti de mo na mfifire bekam na mayi atade se aye dada se bisa bi ba bia megina edware ho nsuo gu o me de atade agu mi kodwale amagina so matietia so akọ mitietie mani monyam so mitietie mi kunindie so mitietie mi sikasem so obi timi sole anopa wa sole anopa nipa bi o wasase so bi ada ade chi anopa o sole gbohu se ntasuo kakra ewo wanum eyinsuo nipa bia ewo bi nipa ne sole efri ne bedroom a bi owura ne washroom a ota closet esi ho no obi esu no obi nanum tasuo bia no wate agum owia no wafrahye ofrahye abusa ho se wanum tasuo ne henefa na ekọ eye janan nam wowia no wasa betena sa janan no so no waye de wasa janan enti woka asem kire nipa nyini woka asem kire obi ebo obi kankankan wanum asem te sa janan nipa bebre guso yesa ade we wo brabasa enti baba na sante so ndenke enti ngwini baby eno na yesimpai fosi ate abusa eni agoro no ye kire wade enti na mekasa apafro ha ya wunya ta ade kire we ya enti enti nwufahene tie anum tasuo ba enipa anum na se wo baabi a wo se otakroset wo ho bi wo ha ne nimdia bai yesa wo baabi a wash ayi yesa pesti wo ho eno de yenim se ye pesti wo ho ye hohoro yenim na wo ho utimi tigu enum se baabi ni ho na se baabi a pesti ni ho a baabi asa abonte na wo pia baabi a asase kura tigu fom na metimi tigu gatem eye adifin susan ene ade a enye ene fa ho eni pe huna mani because of say they shebe yi ya mani huna ye huna de se ne abafo no to da ne ye bo mo be ye ko mu ni PR wasase so esan se ye tigu gatem ye tigu hene efin border so ne ade ni nyina ya ade sunsum no edi ni panya papa enti saa de na awokote ye na me kotegu agananim na me wi a me frahye ye no me wi a me sa akọ agana cross awo so enti sebi obi ni oba ni kunu to so ka se ni kunu ntie de bia wo sole ya kankan ni mi ama ya sebi ya na wo mafa afuru ntasuo no bana nu opagya ya apia etofoma ye bo abokoba so no awu no apia gu pia owia na wa frahye owia na wa sa akotena agana na waja ebede no waka asema kire kuram na ati ebede no waka asema na to kura so wonum ntumi ye wo wonum no ni na wase no the bible say abarake ma no omota kirema eye oja no omosi eye pian enti first pa no na ye maame ne ye nananom ye beto ye no sebi wo ye bone no odome o ne di wachi emma chichiru wo ye baade no odome o kese wa eye adwuma ene ma kese enya adwuma omodome enya adwuma omanum tasuo no omde afra janan papa mama nse mi sa we ansa na me refi se na abesim tim ya kan sapasem na me pese ya sa ko ne ye hwa ade kakra wo no ne to aso ye ne ade sapo ne tawuro nso sensa abontene ne me ba adwuma mi dware wie san abontene mi nya ye nya ko se me ko fie bi a me se ade adware mi wi a me nse anyi e be sen ho etie sen wa senye nsuo na beto mi ya ko insider 24/7 ade saso ade cheso eno de se eye boko bibia ni bedawase eno no wabie funu nani no bedawase onyame nhiraw na onyame ntre wahyem kwhye wasa atwemachi akono ye ka sunsuma wade a kese ba akono no ye ka sunsuma enye sunsuma wade ne se obi wo fie no wo wale wo sunsuma wade ye de anim se fiefo nkwa na wale ye sunsum na de bia me ka se banfo no wanya de panti ade bia ne de ahye no
bia ne de ahye no sunsuma wade panyin no me dwale wie ye no yesi awia apie na me de meta wa kosan mu me de me sponge akosan mu eye fine awia boss na ke bom kakra me yi akosan dem metimi gya ne ho kwa adwuma anadwo da suom na meba fie me ba ma beyi tawo ne support dia kwa akudware sunsuma wade empa me so da sunsuma wade empa me so da utira anye yie na wanya bibia mo ho ban nya mi sunsun bi nkata ho so emma ho ban ti da bia me ka se me metiwe enna bebresi papa ehwe onfiri nyame me so ti asase so ada so be sum nyame yie wansum nyame yie ade aduro bo ho ban nti so be sum nyame no asum ne yie ana abaji aduro no agi ne yie waji agi yie no ma mienu ubeye nyuna no aye nyunu be henso anu aye ubeye hia no waye hye enti sunsun ma wade ankase de ba bebrebe no eye saade no sebi ma ate pant crash yasi obi timi si e de hata eja ne ho ekọ adwuma anadwo da suo bi okro ba bi wote ono kwa nete obi anyiyi ma no bo beba fie bia 9 10 na afa no obeyi ne bomu ase ade na fie toyi sebi odwale wi a wode ahye Mini aba a problem se obefam wa brabom wa hwe obeka so won kwa de be ye den e wa brabom se sapono ni towuro no eni mpieto eni ade aye na homema ma ade achiso yi sunsun bi twam kra wa befa de adware ana de abepa no wo de nti a wo befa ne ba no se wo pe ekwan aba wo nchen wonya kwan bi ma wo chen wo sisi wo dosu ne wo pro nyina nti sa kwan no na eso fa so timi ba wo nchen because support wo ye den wo ba na de be dware towuro yi enwa na de be pepa ho bo panti enwa na be hye enti enwa no afa so de ayede aba wo nchen wo se me de ma brabo me sunsuma wade be ye me maame na ye me enne de bia kwa difo ne o munhuna de se wo maame hwe wo maame enu ena na me kan maame eye nyini ahofe na ne ho ofe paawo enne nyini na ama ne nso be ya ye no nipa bia te se de wo be nyini na nso be ya ban enye bayi o so sofo timi hwe maame ani aso so hwe maame ani aso maame ye banfo unua ba na eye me wo papa na eye me wo fa na eye me de bia me ka che nipa bia wo tie me se ukodifo bi nche na difo se obi na eye wa ka che difo ne se difo papa me de wo unu wo hunu so na eye me de me pese me di ma mu panfo se de ani ehunu ene di ho adanse me firi wo nchen yi koyai me nkoduru na nipa kro na ono atu na no mutuo na me so bi di mani kosu ayedai ahunu bi na mahu se nipa so mesi na eye me enne difo bi ama obi didi ma ne ma me bi ni odifo bi ama obi ni obi a wa bre no ho enne nipa ni odidi a o ma ni bi ni ba ne kwa aburuchiri maami ne bre ya papa kra ahwe no wode ne kwa aburuchiri nenso nsofo ne se ne maami ne eye no a okobuduru aburuchiri dada wontimi enwo ampa no nso ni jimi wote aburuchiri ho ono maami ayaka minim maami bi a 40 solid good years akwotena aburuchiri o maami ani afira e wo Ghana hanom sebia kroto ayi kapre atokuru dam kura se onfa bi amre no mpo ena kampese watontoma bi dia bransan se wo se o maami na ebayifu wona emma ne ngo maami na da so atena takwa me mu besi na oda so to atakwa me mu na ono nso na brabo anye ne yeda o aburuchiro enso wantimi ametokota plot kransi kota wa roomance binto me sa maami ba tan a wabuti mu mawura aboa wo ba na wo ba ye wa yaka die se wo behunu mi na mehwe na mehu se onye bayi a de opese ye de ya abofran bia me ya ma sir me ya ma because I would ho so ba tan mu ntasu tie emu awure ho wo kwo wo no kura otimi famu wuya ka because of ntina maami wuya difo bi se bi o maami na eyew o maami nti didi mani bi ni na bosome so wote aburuche no wasende sika ma difo no no wotia no de atoka papa any condition dam ene ne ma enjoy na o maami baby wote awure ho o maami esre no wadi o maami so koye kayo you answer ne sa akona no na se maami ye bre fa me number no ofre me na me hwehwe me hunu se maami baye mawdo hunu bi da me se wote se de me do beto fam eno kire se me ye nipa bonefo Solomon na se we na ya boboso ni nyina na eyade a etimi sisa sheble destiny eyade a etimi sisa ni pa shebre ne se no ebrenase ensesa na emo ese ne ebrenase okay enti nipa aye ba asase so ye wo shebre ene ye won karabia ene mpese me kirim kakra kire nipa me number na frɛ me wo broni cross wo betima WhatsApp wo betimi ne ma chat de ehia bia wo de frɛ me number 0244 329296 0244
329296 0244 32 92 96 King Solomon number ofre me ansa be kame yewo abrabo a yebon nipa bi oba asase so wo noma we mienu no de bae enkrabia ne hyebere obi bebusa se enkrabia ne den na hyebere ne den enipa bi nim ne enkrabia wo bere wo abrabom adwuma wo ye ne nye ne enkrabia no akwantu a wokotana no bia na nye ne enkrabia so otukwan so nipa ni na ekobi no kobi nti amani hunu ni kukuruhwi ase wo bere wo akwantuom enye ne enkrabia no so onimse akwantu ne manipa di yi tu akobi hyebere ene enkrabia edan sononko enipa bi o wasase so wobi mekiremu emere ninti ye kan enkrabia ade a me ba asase so me kra se me beye enipa bia no busa ho se me maame ne me papa me wo emenyinsan me eni ahia emenyinsan me no e maame mate asefo asase na henefa na me wo nipa no memitiwe me mawiase na henefa na me wo na me wunna henefa na me yede me ko enoma mienu ade anya me di sie nipa no baabi a nipa ufiri baaye eni baabi a wuwu a wo yede wo ko etin manipa nti nipa bi e ba asase so won krabia ne hyebere enkrabia o kraso de ba asase so no me fie ba me kra me yede ne me mase me konyansapo TV akwakoye program e wo ho me ade a me kra me yede se me ba ye no eno na ye enkrabia me ba me kra wo fie se me ba ye nti nipa da sani bia baabi a wo a wo fira wo ba ate asefo asase so me kra se me ba ate asefo asase abusunya me firi mu no sikani ho me de me ba se me nkrabia ne se me be pagya me maame maame anim abonyam me nkrabia me ba abusunya nim se abusunya ni na me na me be hya abusunya ni monyam me nkrabia ne se me di president me nkrabia ne se me ye police ni sojani me de me nkrabia ne se me tu kwan nkrabia me de ba ye no na enkrabia enipa timisis etane won nkrabia ne kakra ye pone ho nkrabia etimi obi nkrabia de aketechua eto aketechum de sha abase etimi obi nkrabia de kantebu to so etimi obi nkrabia de hyatuam de hyeduan komu nkrabia no ade a me class me be ya te asefo asase obi a yaje ne nkrabia fa ni afri ni nsam no waye nkukuru hwiase o de nsa kobo wemu wate wagya ato ho okobo ha no wagya ato ha okobo ha no wagya ato de bi ondo prane ade foforo ekina meye sei obesu obedu obekọ no wagya ato ho ne nkrabia no ni ba bi a woye de ne nkrabia no enam enti huna mane wa brabom nkrabia yade ehu hia na nipa bi ehise wo hwehwe wo nkrabia kira kwan sebere nie hyebere eye babi a mefira me ba me kra se me beye no me kra se me ba ate asefo ase dwuma me bedi no ena ye hye me mere se me kwa ate asefo asase su no menya mfie aduasa menya mfie aduanan menya mfie edunum ena emra me hye se me bedi na ate asefo asase so ena ye ehye ya hyew wo kon ne mre amra wo bedi na ate asefo asase so hyebere so ya ade a wanye very careful na so ba ate asefo asase so na wo ye minim wo ye se bibi ni wiase wo ye se minyi bibi ni obitimi butu hyebere obitimi je hyebere firi nsam enipa bi a yaje ne hyebere firi nsam bi anka ate asefo asase ho because mera me hye se me de ba asase so a me bedi no mamma ni party magie firi nsam because of say me buy man pay bibi ehunu me buy me si bibi ni wiase me metu amisuku amakontimi gi bibi ni akwantu amakodru me de nim se mawie me hwe metimi mingi bibi ni enti dakoro bitimi tena fie epe kusuya baako epe apetese 1 cedi epe mpane epe buru edi tu aduru kum obitimi tena ne bosom so frɛ okra ne wakum obitimi frɛ ne tumi na sonya so wakum because of so ngi bibi ni suku a wako nim se bibi ni wiase adwuma ne yede oda no nti wonim se wawie womfa nipa nya hwe ummu abofra ummu panyini ɛna wo de wamba wabɛbɛn so obitimi gye hyebere firi nsam enti hyebere ye ade emra me hye se me bedi ate asefo asase so ya mo ani umbre na amen ni umra amen okay enti sanity ma me hwe we na ba ko mienu bi na yen sorry papa ene na chese yen so a ye woroworo ye ho ede nam ye fie o se fie wo ba ye ato afa ho kana me ne me yire ana me ne ba na nya me nko akra na metie ena eja me se me pemframa na enso me mpe fine no ene air conditioner say ya menya code sisi a ti me penacha air no na bia manka ye wie yi na mabeworo me ho na eja metima konwa esu na bibia dada so na mete ho no ma ana adwokra metimi de ne nama eno nso bibi ewo ho ana no de eye bi opanyini bibia ni wo wate asefo asase bibi nteka ho
on say ye ka sunsuma wade en starting new e start free tete ne mre ne nananom pen so no na adwaye kuro ntimi mfa hyedan mu na obekọ open place ni ya brog agye ho ye de roba bi agina ho ni ya nkata so enti se sunsum boni bi twam na so hu so wodwa no hu adagya so hu appearance a hu ye na kono obi a invite no wa appearance ne wa jan wo hu na atwe na mana ba wa bada bom na wa basa asumesi me ne be nante me ne be wale me wale no enti first pa na ye nananam ne ba ni ye gina bontin dwale no na satam sunsuma wade no doso ene efre bibi amuntum obi koda osis satam ne gina bontin dwale gina brogo so dwale bot satam na ho sa ho ni je adwuma kese na nenim die ne nyansa baaye no obi a dan the bedroom ni washroom she ho na ne washroom after washroom na chi no wasa pia bonten na wadeja eyemi fie ena se ni se mi se mi pa chi wada woroma sa nipa no wososo de wabra bone de tambia wo de wa yese ayi no ye ka awade sunsuma awade panyini pa wo na ye pan wo ye ba wo na ye hene hema wo ye be ma wo na ye hene adeja huhum bia hu adeja ne kodo obenwo nwaba nwabehwe oba na tokro bi da ho anu awura ho oba na ahobambo ewo wachi ewo foma wotimi ben ho ti de bia meka kasafidie ginam kasafidie se wiase nipa bi ahia ahobambo yade ahia nti saasem a wokan ede ade a ebre nipa sunsuma se ebre nipa enkunimdi ase se ye agbo ha obeka sa akwankyere ne ya kyere no ende ono oye na akwankyere dia pani ye dia pani break tu na wo de nya akwankyere dade de benko ehyew na titiw betima mo bo wodegya so de se bia me de na mi timi mam frama fa ho ba bia ma wo ye okay enti na ya na ye sa na se de wa me hu de ye ma hye timu a ya agya mo so mo ka me ho na ya na bi mo ma ye hwe na ye nya ho so fu se ne na ye bewi na ma nufuo ni apompe na egusoro na de brazil kakra bi aso ase ne pechi ne toma kanka ne kemu wote abose no asa aso na ta ne wotwe de kata wono onim se ne pechi gu ho wo musiremu ni ade se ne ni nyina nso ni nyina wo sunsanso ema nipa bi o wa asase so enti wo de mesi mi di King Solomon me number ne nyie frɛ me 0244 329296 0244 329296 emre ni ti pese me question me wie question answer emre na kona wie ya saade na ewo so a sebi obehu oba na apompe ne nofo na odi Yesu cross yi papa yam wo hu amane wa senbia no so no saade ahyem owie a enya anonte wo yi anfa anonte wo odi nkuto na odi asra ho fefefe obu a na chi ni yam ha ni furuma nyina at the most of them saade no sunsuma no ma ekutia wo mo no de di kan sa nkofo no eya na wo ho ye wo mo den ye gi wo me matena kama maami bi agi obi awo Africa mu e wa Accra Linda do basim ba bi Linda do ye na ekogu a ye kodwunso yi yesi a ye kodwunso no na maami bi yi obi awo de afiri oba na ho abaya kama sunsu wa na siwe ye ka sunsuma ye ti sunsum de mi hunu na mi bisa enti saade ne ya ade a ha ma bebrebe most of them saba bia no obekwa awade na wade betima ende oba oyiyi ne ho na sisi achi ne nofo wo wale na wade nkwa wie ya ebetwa kwam wo wale awo ho be ne tin wo pe wade a wo be pre because wa fra honhom ama honhom so do mani abehwe menu mienu me di mani hwa ye de ye ko honhom behwe ebe ne fe ebe na kono se ye kra na eja ye mu bia ye ni ani no kra na ye nipa kra ye hwa na ye akono na se ore mai obi pa ni ye frum ha na nwi kakra e wo ne frum anano na ne pechi ko ni ade obe tuntum bia no fuo se de esi ayepo a na wo kwa do na hunhum sunsum won de se ni wo breti se gba no wo be ma kofa sa aba na sunsum ene ne di esi ene ne di aprepra wo be ma na wo sudue mate papa ye da se na obi nso bisa se nti se na ono nso betumi na tete sapona na edi dware onu abene na abene yi no obebro na no odi bedware a se eye na sapo ikura edi dware sponge rubber sponge wo dware wi a memprum
baabi a ene ukọ washroom baabi a hang sponge bebre wo ho wo wia wadwale awie na de asen ho na nsuo na ayede atene yenso aye ni washroom ofie ni emum no enhyem ye pie ni abọ no baabi a yedwan no yenso enye ndey badado baabi de asen ho na nsuo na ayede ye mo so open space open space ya say there sponge no omobo se omobo wia mempro bobo fato ho so opese mu wudi abo baabi na fa se ho na nsuo na nsone ngufo ni mu one try say wo komo na nsuo ni gufo me sone kama no edi yedie ni nkoso ne nipa ba wa brabom the more na upro de wo pro ne patugu King Solomon opanyir kase nyame asomdwinka onka wososo onye okase onye na onkoso ama hu ame aha ye nyansapo kasamfonyini so ena yesane ne badwemba edi ama mimidin de abusuapani owusu aduomi subscribe share na like na kai ne hu se YouTube eye nyansapo TV Facebook ye nyansapo online TikTok ye nyansapo online bebia ni ho a tintafidia wodo no ye wo so biem bebia beba kopie bie mu bia no ye pia ye ba betra sese ya ye de beto monim ti monhwe yie na obi amfa hwempo aduana na monanta Dentini ebube ne brebe ese ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro manto me ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya